Election headquarters unim se kama nyosema ha ena kese ne nyina ejina multimedia busuaku enkanka Adom FM, Adom TV, Asempa FM, Insha FM ene social media handles awodo ne nyina na ye ko Asante Akyem ene mpote mukopie mu Asante Akyem North a opanyini ba akwa man homene so a okọ na wakọ premier shebedwa akonwa no ede amomanfo wo mpote mu ye friend SK from Pon wachim de oba obeye ede amomanfo wa Asante Akyem North. Opanyi ba kwa wo premier shebedwam debere ewa Asante Akyem North mpeswan weso samoko jo frimpon ako Frank Rata wo hwese NPP manyoko ne parliamentary primaries enche wode behye so no obetumi apredibere no ebi abra ko Frank Rata ne wieye no ne sentwerefo edi nkomo no Dr. Samoko jo frimpon editu dwa se the restoration agenda ene na niso ade hono ni nyina ne se so tumi edi nkonimu abato ne mu a obehwesa manyoko ne mu no nkabo mu beye adwuma sede beye beboa edi mpuntuo abra ne mpeswan wesofo na sanso so no mbehwe edi hyehyeye gu akwa mu ne hawa mpeswan sofo na mu no ometumi aso ano abra wo kyerɛ ne nsɛm ne mu no sei eno kan yɛda m'ani so titiri sɛ Asante Akyem ɛyɛ constituency a ɛda Ghana man ne nyinaa koma so ɛna yɛwura kɔtɔ baaro a wɔnya bibi Asante Akyem North a constituency a ɛda yɛn nyinaa koma so na ɛda m'ani so paa bɛsɛ meyɛ ɛde boa ɛyɛ nkapo abɛsɛ mede ba party ɛsɛ yɛn nyinaa yɛ busua baako na ntintimu a ɛwɔ party no mu ɛsɛ yɛ ade a ɛntumi ɛmboa nti kabom ɛyɛ ade a ɛda makoma so ɛkyire nneɛma bibi a mafrɛ no restoration agenda then restoration agenda ɛnneɛma edu a mepɛ sɛ meyɛ ɛde boa Asante Akyem North ebi ni ɛfa ɛhoma so ebi nso ɛfa apɔmɔden ade a ehia nti ade da makoma so pa mepɛ sɛ meyɛ ɛde boa Asante Akyem North ebi nso education ɛhoma so a ɛsɛ sɛ yɛn kɔla mu